Abusia me mo akwa aba e de ba Attention TV so ebre aso se empamu ahwe ase ye de eba ebesom mo na munim se Attention TV wo hwe e wo YouTube na wa subscribe e de amaye na wa share ama obi anya bi ahwe Facebook onso eye Attention TV GH ko follow ye na like na bibibi e de beto wono so anya bi ahwe na wa che e de ama afoforo na futu a e won komotwetwe a ye twetwen mu no obi anso anya bi e de abone ho bra media ene Rahel Obapa na mekai wo say University Foundation ene so ya asene ma ye de empamahwe ase ne de so e ba bedan wo wo mo se afia sun enipa bebre na sabidi omo bedidi omo be hye ho aye den e de ama wom enti wo kwa akoye adoye kakra wo no fa beso na asene na wontimi emfa ankoye adoye no enti free University e wo 0548302985 baby bia wo free University a wo beba se mobile money mpa wo beje na wada wase sa enso na Natis Cosmetics and Boutique wo mada Roma wo maso ye ablekuma Agape Tarazo bronya ye entade mpaboa enku perfume bibia ye de fa ye ho e de kwa bonten so manfo e kanfo ye no do ni chemu madweso ho a wo benya bi ato nti wo mo nsa ho matrofo ne ye 0242631620 baby bia wo bia no se o ba na hunu kwan pa fresh ahomatofo ya wo mo ebe fa na afi o ma kire wo ekwan ene empamu ahwe ase so no ye ba betwetwe enkomo afa awawe entoso de obroni eka na polygamy no ene na ye ba betwetwe enkomo afa ho ne ye ne maami Lady Reverend Ernestina Akosi Adobia edin adodo na ede frɛ no ene mama course wo no ne ye no ebetwetwe enkomo wo ye sofo keto ba ko a owo asafo anidin edi True Light Baptist Church ne fa eno ewo achimota na ye twa hu sima se ye ba ye be hye ye nkomo twetwe no ase asese o twa me ma me twa me hu sima e ba ye na ye be hye ye nkomo twetwe no asese dem di kan ye no ye ne Lady Reverend Ernestina Akosi Adobia edin adodo na edi nim no ene mama course ye ne no e na eba betwetwe nkomo munim se empamahwe ase de ye tena se a se ye nyampanifo a wo munim de e na ye no mo atwetwe enkomo maame me makwa aba de ba Attention TV de menje wo so yo wada ma se empomu bokode Yesu adom ma ye hwe aware entoso na edi kan kra no wo ye sofo ba yi de aware entoso oba afam no wo Bible nim sa Bible ndi enim sa nyame hyehya aware o se ba baako bema wo yere ye baako oba so de ementum nkase benya mienu bema wo yere baako sana Bible ema yete ase no obi so hwe obekasa na se yesi kin Solomon kra na yere no bebre na empnafo so de satam no na Yesu Kristo maye no na ebe nyamkopo yesese be ye dia nka oba be ma nyawo yere baako yesefo no de sisi e wo ho bet ye Kristofo no de nyinyi se sisi a e wo ho sa ujidi se edan na be ma obema edian ya na be ono abetimi awon den ena ye na ema mema no etimi eware mi ni kasa eno de kono ena doma obi biara enti edi kan se Kristo nti mu di a betimi akase meware we mi umo ba dia akase me pe no we me pen na so Kristo ti mu a oba ba kono eno pe na ye wodia na chese wo mo a wo mo eware minu ni miensa no na makono ne afenya misuro eni mu me nam ene de no kware pa obi so ani sika bia wenya aboro so ntimi ndi no kware pa mi a meti hoi me to aware so ko to aware so
na me ankasa niema mhu ye no de me fam no awale ntoso de enye enti sebe ya obia penukunu uyo ba pewukunu uye be maso a po ye de Kristo de awale ntoso de enye enti enema ewo awawe ntoso mu as oba se de wo ka se wakobi pen yi de na me bisa se honam afa no atete ben na ya etimi de bre wo oba na wakota wade so bebre num ka se awale ntoso no me de me hu ni se wi asenka wo to awale so a yesi wo na wo ye den udi de ana me boa wo na udi de na eso me de me koye no nyame anim no challenges ama fam no nti metumi nuano fo se awale ntoso de enye so bi ewale na wo ko akotoso eno de be face challenge because awale de wo wale a be ma obaware no ana obaware no eno na be ma benya se obekoso ana se wo nkoso nti awale ntoso de metumi aka ne se eno de enye me challenges am fam e bebre o hawo bebre amane bebre se me ta awale so na me nim hwa na me ko awale ni mo na eso me ko mu no ya kan se me ko mu no me fa challenges bebre mo na challenges bin se na me nim se nyame adom akura wo me so na me koye na obi anyame adom wo so na wakoto awale so nipa kura be fa ne sen nipa beje nipa ye jeje keke nipa beje se na we ye so to awale so ni ade challenges le ma fa bi mu masafo mu me community se bebre hawa betimi abom yinu me nse bi so akere se hawa ene se me ka se one time bi na ye be di communion na nyame ankasa me ba bi ofia me ne kwa asore na oni woman bi kokasai woman kasai communion no mudi no ye dia ye ntiase na nkobi oto awale so de e de no di communion na metumi akase sabio sa woto awale so a na sabi wonya bonsam ankasa woto awale so a adwene a wode kwa awale no eno na nyankopon hwe obi oto awale so na so no kita akoma papa enti no mayen jeje so bi to awale so kra mayen jeje me nua me chiba oye sofo ono na introduce Kristo maame say sister ko nana wonnim Kristo ana wo kwa awale ni mu nti wo de ko ono ha na mame di na chi nkakanka ena me pastor Reverend Dr. Kwesi Adomako waya de bebre ono na shemi kunan me kan say obi a me to awale so de e de na bi be nyame adwuma o say na se nyankopon nim se wo to awale so na se opel nti adenti na wo kasa adenti na wankofa de odi kan no nti metumi akasa ne obi a to awale se bia na oye nipa bonini ana so oye de bonini ana se ma oye nkondem nipa so bi to awale so a na nkondem but e motive a wo de kwa awale no eno nyame hwe because me to me catch us say enya adwene pa na ekita me na me de kwa awale a ase a nka sister nka ba de se me ni wi ase yare o hawo amane niema ma fam no se me se me niema de doso ya da se nyankopon so age we fe ni nyina mu amen na wo da so ti ase afo fra san beti amen shall be pa amen enti afutu ben ena wode bema ema ena titru mema ni bi so ho a wo kope ba na titru no mo eti abrochire no won kan kire oba ne si ebi o wayire wo baabi mema bebre na awade en hyekawa entema ni nim no akodaada na afi wakwa akoto so ntidie na abeka kire maba wa yesi so ye kwa wade den ena ye nhwe esan se tete no ne yesi ansa no bi bekwa wade no abusua ne kura akohwehwe fie nim so na edie eni ho saa esan se ni bia ba timi hwa dofo kura Facebook enti afuto ben ema ye kwa den na ye nhwe ansa na ye de ho akoto amane bi se futo kakra me de bema eye mai wa afiansa na mo ko ombekwa wole no se wo be ware a menka se mepa obi owo abrochire menka se mepa obi owo sika menka se mepa obi a oye tete oye kese
oba be ma bi wo house opa oba wo shape me pe oba ye say na so ni nyina mu no wo ye be ma hwehwe oba nyamesuro ewo no mu so suro nyame a no bra ne ho ase a eno ne oba obetumi aware no be ma so oba so wo hwe be ma menka se be ma me pe be ma tenten gnamo me pe be ma o ye say hwe be ma nyamesuro wo no mu ene mema bebre nyamesuro mu ma bebre nyamesuro mu nti hwehwe bi na fa wo ho bono because nye saa se wo kwa wan fa nyamesuro na se wo de honam ne ro saa na wo kwa wan hwa wo bekwa koto ne yenye challenge sa be fam no age nyame ma ne nso a eboaboso edi nroji nkrofo kunu no mo nso afutu oban na bekwa ma ye mitumi aka ne se wo yoba never say we dey edru be ware be ma ana we dey obi okode be ma ode edru no ode akoje obi ekunu eno de me advice say yenye saade no enye kura se be ma we dey edru je no a da madam edru ebete edru enti edru bete nyanyame de oye balancing god se we dey nyame kwa e bia onipa ne de edru be ma be ma na di woni bebre na so wo de ko swara na kita wawurade mu nyame oni hwamo sa wo de nyi ho to awurade so a nyame oni hwamo da amen me de me ho to awurade so nti awurade me ni mangu ase da ena nka obonofo de nka de opa ne so obeyi me kra fi ho na magu na makọ na so nyame a me de me ho to no so no obotamtim bi a me de me ho to no so no nti ni nyina mu no metumi ginai ma awurade nti se wo kwa ware a se edro de manye bida mentamte edro eni ansa wo be kobosom ho wo ko edro ma me wa edro eni tumi biala nyame ni tumi wura nti fa ho to kwa ware a fa ware hye awurade nsa na awurade nkoto na betumi aye nipa dasane de edro ni ade de me de mengie edro de okay maba ni binsu nyame ayo madom omanya omonko anu omode omode mankota wade na so me ma no wamomfo omonye hwe ye ka ba ko anu waka du oye oba apini wakwa awade wo mba oye sofo o hira wade so asem ben na abeka che maya yesisi so yenya mema wade wo na so ye fa mema na hwe asma afutu amede be ma emayo a makwa aware a mude man koto aware so na man kasa munya mun kwa mu de no yes emayo ano se monfa odo na monfa ahobrase na monfa na monno mokunu no mo da oba bi wo ho a be ma be ka mienu na waka be 20 be ma no omu be ma no me se oba bre ho ase na wo bre ho ase be ma be do obi tumi bre no ho ase a na nukunu don sa e be ka se bia waye na duro na so enye odonko a nti eduro de eduro beti nyame de oye everlasting god to sa wo do ho to no so a ade nyina be de awie na aboa wo na awie wo ye nti se be ma ba be ware ukunu be kamienu na wakamiensa wakanan bre wose na yesu tie ma ukunu menye namfo obu ho a no de ne ho akoto na damfo ho ne kunu ye we ma no ne kunu we ye we ma no no de ne kunu nye ma no to obu ase emere pa wo ho ema wo fampaibo techiri ema ukunu udi mpaibo techiri ma ukunu bibia ukunu ye bia ebe ye na wo ho so na se be ma no ya kan se be ma no edo na obi wo be ma no do no a na office sebe be ma na jimi nyesa take advantage sa no take advantage no ye ne ope ne kunu kwa be fi adwuma baba kwa no ni ho no ko ne kunu beba no wapie ono kunu koso no no soko oba siesie wo ho oba obi wo ho a be ma bi wo ho a ne yele ho ahu siesie ntino enya akono ye warewa obi wa siesie no ho be se na be ma no ho no siesie no ho no ohu se wa siesie no ho so ware a
ba so wagya ne nyina wo ba fie kwa na ntama na ye den esi ne bo na esi ne na ne tiri ho suku ni ade na so metumi aka cha se wo yoba ade hu ni oba ade hu ni wo fie wo kitchen wo bathroom bi biara di huni sebi woni wo fie kura wotima na compound house kura di huni atare no nye bebre obi ho bebre so nim se ne ye be fa so kura ye de address ba ku na e wo ho no fa ye ni neat na fa siesie ho men show bi asa na nsa wasa obi ho na ware o show bi de no no so de aware me da asema ohwefo megidi se ensema ama aka ye wasua bebre na ewu afutu akọ de ama yen ma awade entoso bone a ewomu nenya enye tworo kunkun nim no da bia ya na ye ka se na King Solomon kra na ma che ye se King Solomon person na sa time no Yesu ma mewu nye ye nkwa na ene de Yesu aba bewu age ye nkwa nti sa de ni nyina wa hohoro de afiri ho ma ya amonso masisu a manya awade a monfa mema na nya hwe momre mo ho ase nya misuro no odo na monfa ntena mo afie mo na afi nso mema na mo wale mienu ne miensa no bebre na honam akono na eyam yesre mo hayen mo hayen ti eya mo mienso ye na mo se de be ya ye benya be ma bi oba won so emfa ni bre enka se wani tua se be ma obi wo ho a na onim obi nso wo ho a wonim be san se be ma ni wo sikantie ni bre sa no ode akwa akotoso ekwan bi obefa so obeji bia ono so beji ni nyina na ma me ehunu se enye ensunsuan so ewo so na fe nsu Kristo krampo no nani enje saade ne ho empamu ahwe ase esuni ene mini lady reverend Ernestina Akosia Adobia edin adodo na edinim no ene ma akos oyesofo ba kwa owo asafo ani din edi True Light Baptist Church nefa eno ewo Achimota eho na ma ewo migidi se wani agene nkomo twetwe ni bebre san so we experience into akasa ama wate ensem no asiye Queen Varsity Foundation so masnesa enso na Natis Cosmetics and Boutique wo mo so adaroma bo michidom ema ene empomahwe ase yede eba dan moma owo obi apese mo na official pa nsem nkona yemfansi official pa me sofu penny aye Dr. Reverend Kwesi Adomako me mana official papa de me kan say nyame hira amen wo mo a wo de aboa me me fam wonam afutuo enya wo a nka me nim baabi a me wo enema yesi amen ono nyame hira no pa no ma no kwatenten a woni wom official pa afenko na o mesa meto yen biem oni titiro ene me mama mienu ewofia Rama ani Angie me mama official pa efie mo ha ni panyinara me sisters omo ha obi biara na me shira mo na me kam ho eno etwa so pa na me ahwe mo so na mo so mo nkaya mo dia mama eye mo a mo dia boa me no me ntumi na mase me de nyame shira e de shira mo amen abusia midia ene Rahel Obapa ai kwa uni akwada ma no ate me ho enti na make house Attention TV YouTube subscribe na like na share e de ama yes so na Facebook Attention TV GH subscribe and also follow yen wo ho so na e like e fa ma yen ye ma munyina so official pa makra